bre ya na jofa ye mawache ye mawaha ye mawajo aya sompa first service bre nyi aya sompa first service bre munye sompa first service enye TV ni radio program kakeo na ye program anyame tumi na ho e chire eye program anyame nam so a oje ne mama ne ma dance na be empire mo sa bebe bi owo bia onyame ma wa dance osemre mo den no sa bre na nyame kire so oyonyame ene nyame onye nyame ma amen onyame kania dianimo na anopay ukodai na odai se ne ohene David kai no aso ade chi no na Awurade nsa no kuta kwa ya ofa so da ne kwa ya ofa so kura sore no ede nyina chese Awurade no wo ade ne ye esiafo de wo ya wawatuma no na ade achi ebusua bi twajo ebusua bi bobna aso menu bi ne de Awurade ne yen ade die anadri onyame kania ene onyankopon kania no eni wanim amen onyame kania no eni omanim amen wajumanim amen bibia ho hwe na utie bia oh Jesus eni mo amen mekanya na meka oja fedum na edi ye na gya no machi every mizim ebedu kena jojo wo ho amasem awari mu onyame na wotwe ho masem o yani mo bosome ho masem amen ene de nsusu ho masem amen na ne se onyame kania no onyame sabre de phone no na like sumpa page no na share link no eya fa comments so bra e wo Facebook no so onyame kania di animo enyuna esiafo de wo ya nyankopo kania no ebedi aboa wo onyame kania no ebehwe wo so amen ma oho emma asem braso say yeda jo hwe ye so ema de papa chie no yeda na se o ya de da ho ni nyina moja no eridi o mu afro sane yes mada wa bodwam onya me dada no obi o yare jai obi ansa no obi ba be yare anso ene ni bakoro ewu oni obi na koda hospital ho anso ade chi ye no ya twe ade e friend se beshit akata ne so onyame bata pay nyankopo no wadi ni yo ono ma di ni ye how ni amane a onam nyina nyame age wa firi every say atafo cancer da be kura na obewu na odin ayede ayira onyankopo no watanfo anya adwere dia umanamu dia unamu nyina nyame asomu ahya wode yenyina Psalm 103 verse 1 to 4 so na yefa na Awurade ase enanu bai ase mekra chira Awurade ose mekra chira Awurade na memu ade nyina nhira ne din konkron memu ade nyina nhira ne din konkron mekra chira Awurade na ma ore mfini ne yopa nyina ore mfini ne yopa nyina ono no de wonfo nyina chewo no wasa wonyale wanyina waje wonkofra amnam ode adoye mu brohu bo wabotire adoye ne mu brohu no abo wabotire ode adepa ehye wafunu mu ma ode adepa ahye wafunu mu ma e ma omrante bre ye foforo so okode omrante bre mu ye foforo so abokode amen ene ye gina asemi so ade Awurade ase mo amohwe ye obi man so obi kuro so o my Ghana enkran ne potem ho nyina is still region ne potem
Kumasi ne nimpotem te chima sunyane inkuransa ne nimpotem takura de ne nimpotem oman Ghana mbia bia wo hweye a wotie me pese wo ma wo ne so lift up your voice and thank God. Ma when so let them say God deserves to be praised. God deserves to be honored. Whatever son pay malakata ya. Dana se mebusia na dana se ma Yesu dana se ma and now the fire around it, so I'm going to make it higher. I'm going to make it higher. And now the fire I'm going to make it
Jesus Christ. Nyankopon shira peace. Amen. Paya no pay was some perfect service and so. Sabre de ye devra de say won in New York papa. Yes. Then the bambo ne hwe so papa. Na de David kan ye no ye san gina so biom verse 2 no o se me crash Awurade na ema wura mfiri ni New York pa nyina ono na ode ofom so nyina chewo na wasa oyare wanyi nyame de ye fom so ache ye kwa Awurade anim se Awurade hwehwe ye mu adwene mu ni yoye ne nipadua mu ye ma ekuro no ye yide no abusua fom so de bia ya ye I edio how near mania bebre and answer ye who ne no nyam no or no rather money bujano and jarry and pay be one on a day radia said lift up your voice and make a confession prayer. Jesus Christ. Nyankopon shira pi. Amen. Sa okwa Awurade ni mo sra Awurade ho mbobro ho no. Onyame kania. Sasa ya kuma mu ya fo a ye de nam ye preko adoma henwa nenum na bibia ye bisa bia no Awurade de dom Onyame kania. En Awurade ma wa bisa de na mfro nuru nanim. Amen. Awurade ma na bofo mfa ohwam kruwa no emeje ompai bo no enko osoro. Onyame kania.
And I rather Kai was sending an adoye in the city. And I will soon a 2 child. And no be soon, be a swatch, be soon, and net me say Onyankopon a paper when no one is used. A brass will say a tear Onyankopon Sam. It's time for the word of God. A brass will say a tear a futu sem ne jinaso at the bompire. A brass will say a tear futu sem ne jinaso the bompire and ne anope. Yes. Now what training in name ye no kasa afa Onyankopon to me ho. God power. God's power. Ye no kasa fa Onyankopon to me. And I say the power of God. Adentina ye no kasafa Onyankopon to me. And then nipa bebre abamabu. Nipa bebre ya won say baby be aduru de enye ye biom. Se nsem aye hanyan. Sikasem ebusuasem yade owo no adoso. Nti aman nipa bebre aso me ka kire wo say Onyankopon to me ewo ho nyame tumi no ewo ho ma obibi a wo hwame a utie me ewo sompa first service me no me nti na nyame tumi ewo ho Jesus se ne ade che na ade sa no eno kura kire wo se eye nyame tumi ne bia yes na me no kasa fa ensenkreni ne onyame tumi a omande daddy ewo Misrim asase no so eye the land of Egypt. Sanya mitumi na ena di mawo. Amen. Ebusuemu ho. Amen. Awaremu. Amen. Jumenmu. Amen. Kasemu. Amen. Akwentusemu. Amen. Woni hyeso. Amen. Woni chechiriye no. Amen. Onya mitumi na ena di ma. Amen. Ye basumpa first service. De ka kire woni se jai wo hawo ni nyina mu ma Awurade. Na Awurade beye. Adentina wusu sa. Adentina oha haisa. Adentina o ma adwendwene no e boroso sa. Bible say adwendwene entraso no eye bone o. Enye ukwa na hawato wo. Enye ukwa na mane abe soa wo so. Enye ukwa na wanya ware mu hawo. Enye ukwa na owo bi asisi abusue no. Enye ukwa na obibi ewu. Jesus. Edru baby na Job. Ono de mpo ne mani nyina na wuye ena yare sa be todo so ne namfufo so so anaka wona de da won so no omo nyina sa afre ne ha mu ono ankasa ne yere ne busuani so kasa ono me ne Nyankopon so ni nyina mu shop share no ho de kasa edaje mu na me free me na ye mu ba na edaje mu na mesa yakọ nyame de man na nyame asa ya gia enu mo nyam ka ni de wo soro my God na Awurade te soro no tie jo ene kasa ni nyina mu maja ni nyina mu ama Awurade ni nyina mu maja ni nyina mu ama Awurade oh how be a wona mu obi man so obi kuro so sabere ade asa ewo baby no be hwe ye etie ye Canada ni US ni potem nyina ye midnight na one ye bompai je ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye me se Dubai ne potem nyina ye mid morning se jayo how ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye na ye kan UK London no eba Ghana dia ye morning se anopa jai amane ni nyina mu ma Awurade na Awurade beye edie na esi da edie na emada aso Nyankopon etre ne nsa wo ne bremu a na okon no na brase yes eno na manyame hu ye hu a ne dey Emmanuel no ebem se ne dey Emmanuel chere se odne ye ewo ho oye ya hu hia mu boafo pa ya nya no ene me ba sa me ka chere se amane no ene obu wonpo a sika ajapade ni ansoso no ontimenfa se yade di ninya bra wa bre nyina ontimen ne bra so Jesus obi so tie ye ene de obedie ne de obenum kra ho ade oh Jesus ene so obi chen wo sika ne ajapade ne ahonya wo so chen apomodel amen
ochena pomoden kwasem ene ma ye nkotwere sem ye toa so ye se nyame abasa o man ye de nyame tumi no ene ye ka de to so miensa wo Misraim ye call the land of Egypt onyame senche ne toa so eye miensa anyame da na di na wotwe nyina de me ne ugira Misraim eye Exodus chapter 16 verse 19 16 to 19 Exodus chapter 8 verse 16 to 19 Exodus chapter 8 Mose nguma toso mienu no eti wotwe yimu dunsia kosi donkro enti nyame asem na awade ka kire Mose se ka kire Elon se tena opoma no ebo asase mfuturo na ne edwie ewo Misraim asase nyina so na oyesa na Elon trene nsa ede poma no ebo asase ne so mfuturo na dane edwie ewo nipa ne mmoa so na asase so mfuturo nyina dane edwie Misraim asase nyina so na akonfo no de won asuma nsem yesa se o ma edwie aba na nso wantumi na edwie no ba nipa ne mmoa so na akonfo no eka kire Faro se Nyankopɔn sateanie na Faro akoma primiara na wantie won se de Awurade kan ye no amen hallelujah amen etoda atamfo no be ya enkosi aga yes Lord atamfo no be ya enkosi aga Jesus ene wa wo hwe ya wutie Onyankopɔn no pese oyi ne man Onyankopɔn pese oje wo no sa Nyankopɔn no okuta tumi yes Lord efri na no ebia nani da edi kan wutie ye ka kire wo se Onyankopɔn ehye nkom to ho se Abraham asefo bekwa koye nkwa ne mfena obi man so na obestena enkwasumu no emfinhia poli ahana no wiepe ono nyame de basa eden ebejo na mre duru ye no nipa ye friend se Misraim ni na tran ko nyame Misraim hin Faro se wo makwan ene die na esi kwan ebuhwe no se o makwan ejuma no se o makwan me se nipa bi oni o mobo fipam e bibia mo wo ejuma mu ho me se company no mo ho o so o mo makwan me se be bibia ejum ho be bibia wudi dwa be bibia o store no wo be bibia o ton ade be bibia o stable no se nipa bi so o makwan akwantum nipa bi so o makwan Jesus ene wanya kwenya se ene bibia obi asoso atamfo sa wade no nko ade o makwan awo no nko ade o makwan akwantu no nko ade o makwan eno na to ye na janom ewo obi man so infisha poli duasam ba 30 years abeka ene obi hweme obi tie ya no pay esese wo ye bia wa ye asoso no aboafo ma woye bibibia so enso aba enyina enso na wonyini eti toda na adwendwa beto so oda onteme na odwena na de ache ene eya bo yade ene o ministry asem ayede wa wade sem ayede my God me so wadwuma sem ayede o ma buronsamo sewa o mani nyina na ese no wo so ne mani nyina su kuta ni monyam o nyina sam ho o ma wade sem o madwuma sem ayede obi se ye makwa akotwere wasi exam se ebusuo no ye mpese obi beye eye medical doctor ofi ho obi ye medicine ntu betwere exam wo betwa ni nyina subject back pe na wa fake efio ho ye di enya se Nyankopɔn tumi nyame ho de bamua na meka che se Awurade tere ne nsa se Awurade ma ne nsa so a Jesus adio mani nyina ebeto fom amen onyame kasa kire ero ne Faro se fa poma no ekire mfuturo wo fom mfuturo na wo fom no tie no fa kire so na men kire Faro say me wotumi yes Lord me ma Faro ne manfo hu say nyame kutu Bible so training sa no asase so futu nyina pa edwe asafo ni ma bebere tete ne wa ho edwe ni nyene tete pa edwe efiemwa ni paso o se akonfo no ye ya na konfona kasa kan se we de ye nyame enne be yi dom kabre chechire Jesus dipa bi o se oye obenamfu my God se die
edi aboa ono de enye nipa emu wede nyame na free Zion nyame na trenensa ene me Bible say ene nyame trenensa na ma amen nyame ma watanfo nyina hu se de nyame atrenensa amen ene ye bompa ya ka chewrade so o ma ni tumi na wonwade ni senkyerene na emra wade num emra adwuma num emra asafo num emra ye manum akwantum ho obi man so nyame trenensa mayen na ye hu se oyo nyame kasa urate na no tere wonsa wo mesrin na no tere wonsa wo mesrin ene day na watchi midweek urate tere wonsa ma anopeya wiya adufaya say ya you wado na bompa Jesus Christ. Oh, in the name of Jesus Christ. Me shenya me tu me nyame ahode. Jesus Lord. Enkrane ne potem nyame ntene nsama. Amen. Shenya me tu me se takwata kurade ne potem nyame ntene nsama. Amen. Me shenya me tu me kumase ne potem oboase bekwa mampo mu nyame ntene nsama. Amen. Me shenya kopo tu me se Techima enkuransa sunya ne potem ho nyina nyame ntene nsama. Amen. Me shenya me tu me nyame ahode se
Central Region ene ne potem nyina nyame tre ne samamo. Amen. Mo Facebook ni YouTube nyame tumi no entre ne samamo nyame tre ne samamo. Amen. Baby o hwe ya o tie ye fribia nyame tre ne samamo. Amen. Nyame abasa ne nya kese. Amen. Nyame kire ni tumi. Amen. De bia enimu die se nyame ahoden koso. Amen. Prayer number 3. Yeah, bonfire peja de muni nyina bewrade nim. We are committing the whole day into the hand of God. And now you midweek. Yes, Lord. Na me tia kwaku ne akuafo nyina. Amen. Onyankopon training samamo. Amen. Bonfire se erade kai enede. Gaza erade. Erade. O se yemfa ya kwan. O se yemfa ya kwan. Ehye wonsa. Ehye wonsa. Wo na wo beye. Na wo beye. Enede yo. Enede yo. Ehye wonsa. Ya de ehye wonsa. Different ye fiba. Ya different ye fiba. Ya ma different wo fiba. Ya ma different wo fiba. Ya fo different wo fiba. Ya juma ya fo different wo fiba. Ya juma no. Ya juma no. Appointment no. Ya appointment no. Appointment. Ya de shawonsa. Ya de shawonsa. Erade kai. Send oboburu no. Send oboburu. Do ye city. Ewa do ye city. Tumi no. Ma utumi. Kasama ya. Anopaya. Anopaya. Ayuya. Say ya. Ya wa no bomb. Ewo ye so de ma. We bro pala. Erade ya bomb pa ya wa ya so ya. Erade mo so le lo. Erade ya pala ya sana. Erade wo to ya wa ya juba kemle bo. Erade ta so wa ya juba wa ya bla bo. Erade ya juba wa ya wa ya wa ya Jesus Christ. Amen. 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 Ne kyerɛ sɛ deɛ wosrɛ Awurade ne nyinaa ɛnyɛ hɔ. Amen. Ɛnyɛ hɔ wɔ Facebook so. Amen. Ɛnyɛ hɔ wɔ Obi Man so. Amen. YouTube wɔ ɛnyɛ hɔ. Amen. Mo a mo tie radio ɛnyɛ hɔ. Amen. Mo a mo hwɛ TV ɛnyɛ hɔ. Amen. Tela One ne Sompa TV ɛnyɛ hɔ. Amen. Prayer number 4. Debia ye bodi nneɛma toto amanfo. Enti ye bɔ mpa ye sɛ ɔbɔnefo ne hyehyɛ ye biara. Any evil agenda. Oh Jesus. Ɔbɔnefo ne gyina tuo biara. My God. Erade penguma. Yes, Lord. Da ye bɔne bi a waso adi sunsuaso bɔne bɛbrɛ bi a ye sign da ye no ka sɛ Erade Yesu. Ɔbɔnefo ne hyehyɛ ye biara. Ɔbɔnefo ne hyehyɛ ye biara. Da ye bɔne bi a maso. Da ye bɔne bi a maso. Sɛ bɔne edi ɔhaw bɛbrɛ me. Edi ɔhaw bɛbrɛ me. Me sign da ye no. Me sign da ye no. Twa da ye no. Twa da ye no. Ɔbɔnefo ne hyehyɛ ye. Ɔbɔnefo ne hyehyɛ ye. Etia me. Etia me juma. Etia me juma. Yɛfoɔ. Yɛfoɔ. Mawadeɛ. Kronkro ya bra. Kronkro ya bra. Masafo. Masafo. Ne mabusua. Ene mabusua. Awurade mpenguma. Awurade mpenguma. Break it out. Me break it out. Breaking out. Me breaking out. Say ya. Say ya. Open your mouth and break out.
Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook than YouTube. More type. I break out. I break out. And yeah, Hossein was here breaking with yes with them. Amen. I just so feel say amen. Amen. Ebi always juman. Ebi a friend now nam kwa so call. Ebi a wote kemo. Ebi so wo demo. Message me so say amen ho. Amen. Amen ne kire say de o ka bia say ade bonen to no ebebe mu sa. Amen. Bible say oji tuma be ya adwuma wan pere so a adwuma. David say matafo emma wani nyem ho na se me hwe ase a mesa ya sorry. And na wadwuma no sorry. Amen. Wa ware no sorry. Amen. Pomoden no sorry. Amen. Man no sorry. Amen. O tire ne ya brabo no sorry. Amen. Ministry no sorry. Amen. Grata sem no sorry. Amen. Na say Awurade Yesu. Awurade Yesu. French da. Me French ra. Fresika. Me Fresika. Friend Munyam. Me friend Munyam. Friend Peja. Me friend Peja. Na no pay. Na no pay. Awurade. Awurade. Menya weni madom. Menya weni madom. Ene day. Ene day. Menya ni peni madom. Menya ni peni madom. Ene day. Ene day. Midweeki. Midweeki. Awurade kai me. Awurade kai me. Awurade kai me. Awurade kai me. Me bomb ma wa wo hweyen a wotie me hyenya me tumi ne nyame ahoden. Jesus. Bomb ma obi bi oyare. Yes. Me suma yare sa tumi se emra wo nchen. Amen. Hospital ho. Amen. Odem ho. Amen. Feel ho. Amen. Yade bi etete o. Jesus. Yare sa to so e. Amen. You wa yare sa. Amen. Wa yare sa. Amen. Wa yare sa. Amen. Wa yare sa. Amen. Yabi tumi fa yare sa to so. Amen. Bomb ma dwadifo. Yes. One or ton nyoma. Jesus. Oh, ewo dwa ahodo ma wo man Ghana mu. Jesus. Bibi owo bi a wo ton ade. Jesus. Ton a ye nto. Amen. So so a ye to so na sika na ye basa. Jesus. Bomb pa se wadwuma ne ye. Amen. Ton a ye nto. Amen. O ton hu sika. Amen. Wo yesu demo. Amen. Amoko akope atobi akoton. Michael. Kwa munya bi nto. Amen. Nyani o mapapa nto. Amen. Nyani o mapapa mfa. Amen. Yesu demo. Amen. Bibiara wadwuma no oton aye nto. Jesus. So ho aye bisi basa. Jesus. Bompa say Yesu moja ntwimfa ho. Amen. Yesu tumi no ntwimfa ho. Amen. Yesu mu tumi no ntwimfa ho. Amen. Bompa ma pemfo. Yes. Say Awurade ma mo ho ban. Amen. Wa fa mo ba. Amen. Mo ma asem wo mo nyinse no mo. Amen. Bompa ma obi bi ope yefu na wo ba. Yes, Lord. Ya me fa ban to yem. Amen. Ma mo pe dwuma. Ya me ma mo dwuma ni bi. Amen. Frère dwuma mamo. Amen. Frère dwuma mamo. Amen. Bompa ma farefo. Yes, Lord. Wono ye poso dwuma. Jesus. Bompa ma kuafo. Jesus. Bompa ma obi biara wa bi onu ankasa na dwuma. Yes. Awurade ntina nemu kira mo. Amen. Awurade no mo. Amen. Bompa ma mo obi man so. Jesus. Yes, Lord. Mo credit hours na enoso. Amen. Mo credit hours na enoso. Amen. Nyani peni madome. Amen. Nyani yakopeni madome. Amen. Grata se menye ye. Amen. File taxes. Amen. Home office ahodo. Amen. Mo bia mo ye enye ye. Amen. Ka amen miensa. Amen. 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 Sabre dia me bietete for na tum.
na onso so odo how no aba awrade enim your person wo jemu ma awrade na mesrese ofra wo betwe wo afro TV anasa wo radio no ho ofra pepepe emma volume no ebasa na yento ka ofie ha na yi wafri so haye anso so no ya nya ne sa so na o credit na ye shigu kwa efze yento ka ti be fresa ofra pe kasa gu eye phone menti o ho e wo TV anasa radio no so eye MCR systematic press system ene azuka bema ne mo amo MCR ho nyina ye chiacha mo boy adwuma na message ne mo amo ti radio no eye 0557 0557 000 967 967 0557 0557 000 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 0553 53 89 Amen for the kind. Praise God. Praise God. Ojira so. Odo for me ni. That's me do you make a free Ma one so kakra. That's me do you make a free Monsieur, I say, oh, man, my comedy. Dear, now, dear, my man, no vampire. Olivia, the vampire said, a radio, yard and suffer on sound ya there. Yamia said to me, Chimfa, Nipediamo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. O dene baby, o kasa free na dear, now, dear, my man, radio no pain. So, your friend is here. It's a free tablet. So, the jam up in the game, the Baba, and I didn't want to take it. Didn't know I rather Juliet say, Neba Hodotono, I rather sunny at the Amen. I rather what France also made in the show and sa. One whole by man, I dance here with years to demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Oh, dear baby, or can say, friend, I didn't know Gemma rather was some perfect service. If I tell your friend about man, because a free man so. Papa, me time, me Jumasa Maya Basta, na Mera, the Papa Jumaya Basta, me Jamie na Mera, do some perfect service. A radio, what we are sent in young coupon. What friend Jumano, a radimania ye. Amen. Pejana Jumano, Amen. A radime fresh every mob for mount and pay. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free na dia na oje mo ma rade. Me frɛ makosia me kasa frɛ timetim. Me ja me dwuma e bia sku me ednu sku me ja me dwuma semba rade te rade ma to fo bebre mu na me simi ne sika hwe me ho na me ba wo Yesu din. Akosu ya me bompa ma say rade twi atofo ma. Amen. Man peja wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kentika udini baby okasa free na dia na oje mo ma rade was some perfect service. Etame tampo ke pefe adoato. Na pomu ke mawrade. Erado wa kwa se na pomoden. Wo na oye yare safo. Yesu ma tampiam na ode sa yare wa. Erade yare sam so. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Udini baby okasa free na dia na oje mo ma rade. Papa me kasa free Kenya se bu sole. Papa me ma e wa kwantu mu. Papa ye yampa ibo. Baba ba akone krata se wa wo ho ne mbankrata. Me nusu wo da do madwuma sem nyina kokoko fom rade me sempa ibo mo so mo ho ban no mo rade wa fna me de gina o ma ne mai wa kwantium omadwuma sem omonkrata sem rade o ye sentre ni nyankop ye ma won se no o ye ma Jacob wo obi man so ko hira ne hira won mo madanse. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Kentika udene baby okasa free una dia na oja mama rade waso. Se de yale me yale. Me sro de obo amenso wontini wonfa mabi. Musume wo anfa awurade me sro kana kuma mama no wonfa mere me odin. Papa kasa free him. Me fi offense was mankuma.
Awurade me suma wasam kɔ wakwanche wo fenso sabre yade dininya o se nipa o hwe no wo sikasɛm so sese ɔmfa sika na mma Awurade kana koma Awurade sane yade ye fresika man o Yesu demo amen praise God hallelujah kentika odene ba bi okase free papa na de na opese Awurade ye ma so professor opese free coupon Musikasem Mijama already in another school allowance, and you know, come Mijani already. Awurade wakoa se na pomo den ne na allowance se ne saka Jesus Awurade o ye senchani nyankopon fra dance mamo o Yesu demo amen praise God Hallelujah, Papa. Oba pa udini ba bi okase fro Ita atwe ko kase fra blase. Ano pe mi jama mama Awurade mi jama pum di Awurade de bushia Awurade. Awurade wa fena ose na dwumasem ne mma na busua ojai ma wa Awurade se Awurade wo ne hyebre mu de bay sensene yofo no yema won ko mo adanse amen praise God hallelujah odene ba bi okase fru na de na ojai ma Awurade efrem akusu am kasa firi sunya papa me no me bompaye de bi Awurade me so to ni jame ne me ma na ni jaya ho odin ni sika se ne adunu mo Awurade nkoma e jam mo Awurade me suma wasem ko sunya ne Awurade wa fra one ne ma ne nananom omadwuma sem sika sem apomoden Awurade ma busia na danse amen praise God hallelujah odene ba bi okase fru o Papa no kwenda tuma sem awale sem saya le mbo tome so ko paya man Awurade me de wa fra dosuko ewo mboje no tenche mo so na dwuma sem na wade sem na pomoden Awurade ye ne hyebre mu ensanchene me fra dance ma amen praise God hallelujah odene ba bi okase fru no de na oje mo ma Awurade Fatu kasapu nyanja se do baya ni best school ma ba o yale pa me sorsa yale sama me ba Awurade me bompa yese wa yare se tumi no ba bibia oba no wo biara entono so amen yade no tunyira amen na yare sa obesa ko school wo Yesu demo amen praise God hallelujah odene ba bi bompa ya mama jua ne ma bana ezam se da wonim Awurade moa won otwera obetwa wo Yesu dem ya me mi o ma dwem amen praise God hallelujah odene ba bi okase fro na dia na oje mo ma Awurade anopai efemi mama ge baba kase firi kuno jame mesikasem me baba ya wade ne na wo Awurade me bompa ye edema omma owa wade sem wa dwuma sem wo sika sem Awurade o yen senchane nyankopon no omma madanse amen for the last caller praise God hallelujah Ye feme ka se fife ye feme majiri mpacho mi jame ha wunyina ne memma ne me nana ne wunyina de she Awurade so ne badwuma ne mafomo den me jani nyina hye nyame nsa Awurade o yen senchane nyankopon Awurade yen senchane ma wafra ne mai ne fada amen for the last caller a big so me producer say me father chat praise God hallelujah odine ba bi okase freo Papa mi Susanna kasa pita kwa Ija me ha nyina me Awurade me yare me nana no ne nsenso ya kwa akotro Awurade Awurade me suma wasam kota kwa wafra ne nana no mo ye miensa omokwa akotro me bompa ye se Awurade mi o ma dwere mu amen omo Osra ye de trezam sa ye twa ya me so nsaw yade ya me mabuja na dance o Yesu demo
amen. Amen. Nyame nhyira wo pii sɛ ɔsɛ wo mmerɛ no wadaagye de tie ya bɛsrɛ sɛ yɛ mmerɛ no aso yɛ sign out a ɔfra yɛ no bɛbɔ mpae ɛyɛ bebere frɛ bi sɛ dabɛn ɛna yɛpɛ sɛ yɛbɛhu sɔfo a yɛbɛnya no yɛpɛ sɛ yɛba sɔfo hɔ ɛyɛ wada biara na nyame yɛ adom a yɛyɛ cancelling nti ɔkyena nyame yɛ adom a wopɛ sɛ one sɔfo bɛhyia ɔno ne di nkɔmmɔ ɔbɔ mpae kyerɛ deɛ ɔnya a ɛyɛ ɔkyena anɔpa no nsia saa kɔsi awia dumienu obi bi ɔwɔ hɔ biara no ɔba nyankopɔn nam nakoa so ene ne team so bɛhwɛ fɛfɛɛfɛ yɛn charge wɔ sida worship center ɛyɛ ahyɛ no so mo ayɛ mo mfra mo bisa sɛ yɛn mo ayɛ ho sɛ sɛne asafo bia de sika bo awurade adwuma no saa pɛpɛpɛ nyankopɔn hyira saa so ne yɛbɔ wo kae sɛ bosome bia yɛ programs akɛseɛ na woma na yɛyɛ bo abosome mienu bo abosome miɛsɛ bo abosome na yɛato program no de sɛ God of Possibility Prayer Festival na amanfo frɛ kyerɛkyerɛ ne bɛnkyɛ yɛba na bosome a wɔyɛ nimu yi ɛyɛ da edi kan first May no ɛyɛ holiday workers holiday na team no ɛyɛ my family nti hyɛ no so sɛ yɛde saa da no asi hɔ sɛ ade bi a edi nya na yabetom wabusua no mu no nyame enye yemfrim sa nyame agege ni padodo na afrim mu no mu di adanse a yes already beji yefrim to save the date eye afofida eye first and a second eye first no eye fiada second no ye memeda eye anopa dwumadi nyame hyiraw no nyo kese sabri de ye bekọ na yakofa no nsia kase bona bro na ansa na no obe peja phone o bibi bi opese me bom paye na peja na me no mompa obu o se no papa bonso so mpaye mame obi se phone ohia o opese o tete o tini pa bi nka obi so receive obi kwa appointment nti o de nkata se me no bom paye awrade obi bia wa peja ne cell phone ne hande ade bi o twen se ya email no e woni email ananse ne gmail se ya mfra no ya send no o person ti obi nka me bompa ese de esi kwa na awrade yemfiri ho amen isu a wa page na ni Yesu mocha o documents one page me fra dance ni nyame to me go so se nyame ma wa dance wo Yesu demo na mabompa ye amen amen nyame shira no nyo kase se o follow some perfect service Monday to Friday nti nyame ya adoma o kira same time ya besan Asia. Have a good day. Systematic press MCR. Bonfa yanko ne yankofa nonsia kasi abono emra hwefo ne tiefo. Bye bye.